Me Osei Kwame Kyeretwie ye wo me na ye me che wo Otumfour wa na otutu ntoma eje me to na so etumdi ne senti ne sei yade so frame ya no pa ewia anajo empo anajo do sioma na se Kyeretwie mama na mato ka ye mabusuafo akwa abamna Asantemaso TV so oboba sempremo die migina se ya na ensem enam de brɛ wo ene asante etrase nananom eba beboa opemso ne trase ni nyina ye asante mpuntuo ni asante kanko sɛde aba asante bɛkɔ nanim eno nti ohene etrase ne eye daso nko a nana Kwame Kyeretwie ebe sai akyerɛ opemso efisɛ abusua na yi no edna be kyerɛ opemso itine ene opemso ma da sɛ ne de kwan bia so omra mesi bibi nkyerɛ no tine na Kwame Kyeretwie a obedi onfa ni nua tuo ni nua pani na Osei usuba na hene a okɔ ne krachi afrase na ye de videos no bra ne bibi abrɛ mu no ene na so ebesi bibi akyerɛ krobi asante kɔtɔkɔ hene otikɔkɔ so Osei tua bibiu obesi bibi akyerɛ ne asantema nyina efisi akonwa no eya konwa kɛse a eye Asantema Nkoso Hene ne se ebusai de a na nya senketo a ebusanfo Asantemaso TV ya wa se be fa de ekobia no ne amohu ye nana no bekasa na fe de ekoso bia no ye de ni nyina amamu Asantemaso TV yes so sɛdeɛ nim sɛ ejebi wu ejebi tiase na dua bi so tu a edi dua bi si anam no afrase na yadeɛ nyina nana Osei usu banahene ɛyɛ Otumfour Nkoso Hene ekɔkura na abusua no kɔ adwenkro mu kobusa abrewa no na wo yɛ CCC no akosi nana Kwame Kyeretwie sɛ ɔno na abusua la yi no omra emefa ni nua konwa no trans na se onfa ni tuo abusua de beto opemso anim ema opemso gitumu iti ene nana Kwame Kyeretwie ene na abusua ete apatase ehwe atwen se opemso befre na fe wakosi bibi akyere krobia asante kɔtɔkɔ no tingo so Osei tua bibi na fe wafa inua etuo eti epenifo bebre wa ha nananom ni nkonwa sofo wa ha nananom bebre wa ne mu bi betwe nkomo na yedi nkomo ba ko bienu efise pani se amamre de ye mtoto nase eniti ene eye ni gida kese ene nso pani se ba bi ani gi ona reho aba ye ni gidi ene nso ni akai reho nana Kwame Kyeretwie a ene obusai akyerɛ opemso Osei tua bibiu na busia panni ɛwɔ nkyɛn ne no ɛbɛtwe nkɔmɔ ɔpani kasi ewudin busia panni owusu nkwantabisa abusia bɛn na mobɔ aduana na sɛ Kyeretwie oreko asona ade ya aduana uja nana memusa we ansana nana Kwame Kyeretwie ubeyi ni sebusua pani no ede na eka wo ama padom awo no onu bum na uyi ni se busua pani uyi ni se omefa ni nua etuo nkuta me na ono ase abusua no mo nipa na doso nti ye kai tripam ho ne emma no ne abusua no kai tripam ho na ye hwede na ni da fom na fe se bi so omegu ya ni mo ase na obehwa ama Asantema so peja sansa akonwa no eso awa asante nti na ese ye pedi na ni da fom a se bi so
obegina Otumfour anim na so Otumfour tu no kra se wonko ba bia nko toto bia papa so na afi de animonyam bebre asante Otumfour akonya no kese na afi abusua no so de animonyam bebre ye no tina e kan ti pam yi ne se womra na wo mesom de wura ana asana nana osewusun kwatabisa e ko kura no abusua no ipadodo se na de wo mumba wana wunua no ba se wo mfa wo nua tu nkuta no wono me mienu wono me mienu nti wono me mienu no na sese ye hwede sese ye de ne kro no na ye de e ma panyi na mo de ma no asemben krancha asemben akwam kire bai de na wo ye ya ma pa ko kan wa koma atoliem ana sese na koma da so ahuri fi se nkonwa asem no de e de akoma ne nam me ne kasai me tu ni fo e kan bibire kire no se makoni na mpatu bom mere prekope obi di aba na chena obi so di beba nti ye hwedi nyankopon be ye akiri nti wono krampo ne te akomienu yi ono no na chiri baso na ye de akonya ne ma no nti akiri boko wono so gitum mo se ye maka no wate nti we kura wo firi nkran na me so meta machi ye ntane ne na chi nya bibia ma na nya fe so pani ade a waye yi dodo no aye bi na de wantwi ntokwa ne mujasem nyira timba na nsa kura bi nsie sampa emfanya mfato ho ye bebo abaso de di ka se watimi adwudwu akoma ma bibia da boko na bio ade na woye busua pani wode hia wode na ba se Nkoso Hene nya sankitwa se de woka no de na ehwe mfiri ni ho na de na ebenya firi ni ho de ehwe firi ni ho ne se obeka busua na bom de kan na fe etu no obefa no ni tukitwa nti edom so ta na chi na fe ehwe se asanteman impuntuo no a ene saa edi no a Otumfour de ball no asanteman Nkoso no e ka se bibi Nkoso a obi owo akirichiri na obi oben bi ya hunu sampa Nkoso nti se bi so puntuo kakra bi akeka akire no se se ye boa na asante pagya yie asante gina na so yie obi wa akirichiri kura no a patron class wo kwa akwa asante nti na beta na chi se bibia be koso sa de ni da so no so obi wa akiri kura no a dodo ni masante na mo ombe hunu dodo yie na pagya asante so da no ase abusa pani asante maso TV be do ase mesome da mo ase na yema e mo akwa baba asante maso TV so nana odi ene na Kwame Kyeretwie Ninu abema no na mentia me London ono ntina me wa abusia no kwa agina na abusia pani etoto no mote se na Kwame Kyeretwie ene ebefa ne nua tuekuta metie oboma ne ena ma me bae nti me ne nyina no bae ya edi ne si apatam bibia me ne na me di nachi ebi obekọ bi na me di nachi ada wote se yede onua no ebedini nua de no woni je ya na ahwe me no na nya me nwanwa ebi se me ne me se ye wo no yede ne to Kwame Kyeretwie Otumfour eti tama akonya no owuye no aye boma mane no de me ka che na no so no na bedi na ade asema me ka che na no wodi ka che nkom me de ma che ne ma ka che ne dada maka dada efro D4 ba bia yes D4 ba na Kyeretwie D4 nana ene me hu se woni ma sere adintra meni aji pa meni aji eno anadwunya na mo ne che meni aji pa meni aji se Otumfour ne wofa ene yedi ne di ade se ye twa fufu amana tonkwem ntia de ne ehwe kwan efiri na Kwame Kyeretwie ho gidi amu woni mu no asanteman ehwe de kwan efiri na Kwame Kyeretwie nchai ne menem ne se oye nipa bi a oye plain o kanokre won po bi a won kanokre
woka no kura wobetimi ne nanante oye nipa pa oye nipa nti mo gidi esa akonya no bepeja no obepeja akonya besa peja ni akonya na ya peja no na obesa peja ni bio ayima onza asantfo wade bi se obi oka no kure pa no yeso wonye na na ebe ye nyine ni wadanse oka no kure emfa asudie meto nkonya asem ne nanom tran konya aka no aha emfa ma sana Otumfour sana otie oka no kure eti sana bia kwane bi so no obefa menim se de wositie me nua be ma no Otumfour so me nua be ma eti menim ayima dawo ma wodi me abroche hima Buckingham Palace hima na na boachwa yado me di grace aprempe me di na no wana me di hima no ti Buckingham Palace hima na wohwe okọ abroche eho adeye efa ya mamre asante amamre ho na hwe wo mo so adeye a ye ne wo de ne se ana wo de ne nsisi dantemu so wo hwe o mo amane na hwe ye de a ene no te se pepepe maami wiye so ho no hima wiye no o se no odwan de animo e di koya de ni ma ye adwuma ho che ntimi ni mfie ho asem nya na o ye adwuma ofie wa wo nka ho asem kese na di o mo ye no sa pepe na ye to mo ni asantefo difference bi na maami no ope ye culture no ne ba no so pe ntimi ye bibia ye culture na me ye na ma ye maami o hima no yes Buckingham Palace ma ye de maami ba me ye tradition ope pa ope ena ope asantefo asem opa asantefo asem pa enti se wo ya asante na wo ye adwuma ho na wo ye Ghana ni ye adwuma ho o respect o che o ma yaka no yes me wo ye no ye ma me kasai ye frɛ me wo Ghana ha radio station bi frɛ me ma me kasai e ka ma me ni ho asem kakra ma me ni ye nipa o ye nipa pa yes Ghana for the ope yasem na ye adwuma ho ache minim se de o musiti amina abrofo na be haye wo fa ya mamre ya ye person ke e ya hire abrofo na haye ana everyday abrofo de ya ma o mo pe se duru sama time a ye ayi a ye hye no ayi o mo fe pa me duru sama me hye jeans me hye bibia me hye atade ye ntuma na me me de pimpam ne mama me na me hye me ko bebia na me ko bebia so adansinkra no enti eno ma me ne refe ne ya hwe ne na egu ye nsa ne nyina no ayo mo fe pa na ye ne ya no e na me nima de cross binim kodua brochi na ya da ho no my right ne ba won che ne bebia wo firi me na no nya wo nim sade we nyina me mo braga na to ne mama mo nto mo kwa eduru sama ne no mo hye ebia de ya na me ko a me de ni nyina bi be ko enti ye no nye ye abrofo na ye ni ankasa na suatra na ye abrofo no ye culture no ye o mu fe ye o mu fe pa me kwa metoto ne makoma wo mu me wonamfo a metoto ne makoma wo mu cha wo pede de tu yensa wo pede de tu ye na da me na nyina wo pebi ti me kwa na matoto bi na bia kwacheche wo mu na mapam ye ntade ne ye ntuma no mapepa bi shirt na ne ntade bia kwache wo mu na ye ni ana ye sa nya abrofo ne abrofo ne de ye peye de no na abrofo ne wi abo mo pe kala no to okoda wiem se ne kala ne be tutum kakra so mami ade ba ko ni na ebebusa we efa nyamesom ene amamre ensusu ye dantemu ana efe Kristo ni bi se onu de odi akonwa enyi ana Kristo ni bi se onya amamre efi se obedi akonwa obe gunsa be se na wo so no watena brochire na nim ho so de no boy kakra na chiri mu amane ye ntontwene o tese ahinie fiso na bae enti se ka se ukọ asori wunne hina na asori bebrebe se udi akonwa akokodi Pentecost nyina ese udi akonwa akokodi na menema de kronti a ebinom se udi akonwa na wusum nyame eyeye pa eyeye yakopon wope eyeye ese ka se na yenti nyamesomase ana yenti ase na se nana onua be ma yesofo ene ono so odi hine ahine ne ofie ho enti onua ndi akonwa beka so oma wo be pa beta na chi wo de mpai bo beta na chi sa na ye no ene ka bibi kire asofo no a o mu gina preaching na no mo preaches e condemn tia amamre ne amane ka bibi kire o asofo no preach o mo preach o mo condemn no em say wo mo hunu bibia da
ɛna ɛm so ɔmo nyini yɛ nti ɔmo nim tete hɔ deɛ na ɔhɔ nyina ɔmo nim nanso tete hɔ no ɛma no yɛtumi nka nhyɛ ɛwɔ sɛ dɛɛdeɛ ti asɔfoɔ no ɔmo a yɛka no ɔmo nim ɛna yɛkeka saa na medeɛ menim na yɛ da ase fi that's ɔpɛni baako nso wɔ ha Asantema so TV ɛne no ɛtwe nkɔmmɔ ɔhene wadaroma wodin ɛne wodibrɛ frame Openi Osei Tutu na Nkoso Hene na Kwame Hene ne me ya ka Kwame Hene wo Nkoso a me ne Nkoso Hene Kwame Hene na onim na Kwame Kyeretwie ye me ne pa me ne sai betima ka se na miswa ne sai no papa sai ti me no pa nya sam ketwa gidie be na wo nimu se obetimi edi ni nua ade ama chance wo gidie am wo nimu de eso sanse obi a unini nkura bremu na wa onua epani wasom no aso ba no nso uni no na se te se do atwa fufu ato nkwan mu ntimi ni no me wo gidie kase ana wo nipa so a tuntum obeka akire wo ofu obeka akire wo wonfa bibi nsie obenya onya na se de mesini no minim se saa no obeye akonwa no so ama atra so Nkoso obepeja ama Asante Hene ni agime bi aka Asante man Nkoso obepeja de gidie no anya ne sei de nti amanya gidie saa no se won se obi a wokeka no ho ewo ni nwuma yi mu woye no kwafo ewo de bibi gya no se wonya woye woman bibi kura wotumi ye no wi a waka atro se maye na wono san be di Nkoso Hene de eze Nkoso obepeja sa wote de mekire no esanse obi a woman bibi wo so ye we ma me diska beba na wa ya ma me wonfa ma no waye nze ni pa no obedi akonwa ade ne besie eze Nkoso obepeja gidie am wo no mu de edoso timse Nkoso obepeja bra na Osei usuko ne nsamenkire no na nanu atrankonya munyanya enentie mfiri abusua pani wo so odi obi ba no na mo ho ya mu dan mu ko gina na mo ye dan ye ko gina de na ye nkonwa sofo no isusu an se de ye hwehwe ene de ye wo bayi sanse panifo se de onum tuo na edin gina twen no ano ana de wuni no ye nso kan ye hwere nim biem obo wakora hunu nipa kora oba eti ye de ni enim se nyame de ne bebre ana nyame so de ne bre ye so ni ye nkonwa sofo na yi no eye busu pani na yi no mai ti obo ndi se de ne bre ni ana so nyame anu omo yi no de na ba ko yesu ye da so no enti ye asem papa ana enim se oba abeboa ene woni agya na awra ho vi se baby ani gi ono areho ho ye kai na Osei usu a okokura enene ye kai na Kwame Kyeretwie a edne tra konwa so o ene de areho ni ho Bible se ene gi woni da ana areho ye ne da ye di areho awie ene na ye wura ni gi edem enti ne de memetu emini areho mewu ani gi dem se mi wura eba na etu otu ne ebebu epmamu a woda so hwetu abu mu biem de eba na so kutamu yi enti na de me de mani age meni areho mu biem Asantema so TV das me das pa